Forgotten your traditional dance. Those who have forgotten their traditional dance, you have to go and rehearse. Because on the actual funeral day, and I just super a normal percent boy or more empty now, or no so. Now, and I just see as a more time here on the set. You never gift. Said you, the mammy, a pretty appetite. Guilty, was I or him? And the mammy gifty. Was who can, for customer, one woman, two. Is the woman money. When you go back side of him, one woman, two. Nikuru yeyina mention ono so ye asanteman in disguise they because we are friend of asanteman because we form register the media in in jaka wo na akai eti nana ne mpany force mama gift 77 previous akwa no so de akwa ina ina ye no na esu and in the bar, you know, and a key. As I waba, near the Yahweh. 80 Yaba said, one and ocean for any ocean, I in Arab, Yaba, na Yapchimbre. Na Yabama Yako. As I remember, I got now also a song packing, which himself would give a control of the name. Ubie Yawa, now was a baby. The Nanane and Petty for any women in our city. Mama, Jenny and a woo, every February, the Eguno Emma Yako. Now, Nane can, and I want to say, or is I say, I don't say. 77 previous, it wouldn't tell what you have beer for them beer. It is a bra, Emia Vincent, because I was saying, when I said down the way, that's a most said, I know my assumption. Don't find it all. And mentality, and pay winning, and showing down. Now, every way, man, you, I want what they are crying out of her. Idea, any in Sweden, say. So what is Saya in you? Sa's idea, it is Saya in Suya in you. Ghana Society. So about the Medina. Let me be a program, a member here. Now, a member, a crew, a name as a name. 80, and I'm saying a year. Now, ye crew, young fat in shoe and ye. Some you, anybody be no one's and no one's son. The same, you were saying, Doko. You wouldn't son no one, or person Sabi, and that's your body, you know. Niggy. Now, I now say, yea, as anti mine, a member crew, and as anti mine, a member crew may share the sea, nearly a member be Tino. And saying, Bebe and Patacoso. Nana, anything penny forever. And yes, Kayo, a fly so side, and the moon and sun of war. Ubi who be that.
ɛnyɛ kɔrensafo na yɛpɛ sɛ yɛma amanfoɔ nyinaa hunu sɛ amammerɛ ɛna ɛyɛ biribi akyi no amammerɛ yɛne yɛnto amammerɛ ntwene so obi ba Ghana na sɛ ɔpɛ history ɔpɛ amammerɛ a te kuma so yɛde kɔma nhyia ne sɛ ɛna gye sese yɛmfa ɛnsan a ɛwɔ amammerɛ toa mu Saul of Allegiance ne nyinaa ne sɛ yɛhyɛ ɔbɔ sɛ yɛato yi yɛnni omada akwanbɛsɛ nyinaa so yɛtaa wɔkyi yɛyi wo ma a ɛma yɛmfi Asante Confederation ɛnnɛ koraa no ɛkuo no nyɛ strong no ɛberɛ asatemahene ɛkɔɔ sɛ ɔkɔboro twebodɔm hene Asante hene ampene nti kwa biara so ɛkɔba gye sɛ mprɛmu ne ne mpanimfoɔ ɛne ne dɔm ɛtaa wɔkyi akwanbɛsɛ nyinaa so nti yɛmfa mmerɛ sɛ sɛbi owu yɛ kɔminsani anaa yɛ kɔminsafoɔ mmom yɛde ba ne bɛka biribi akyerɛ wo sɛ yɛdeɛ deɛ yɛaka ne yɛaka ɛnyɛ sɛ badabada kɔ so ma obiara hwɛ ɛnyɛ sekan ɛyɛ Saul the sword of Allegiance nti bɔ a yɛhyɛeɛ no ɛno ɛne ɛgyina mu obi a wohunu bi da yɛserɛ wo hwɛ ɛnsa wɔyɛ asantemanfoɔ asam wɔde yɛn nti no yɛne fɛɛ wa yɛne nsan abɛfo mu ɛnti nana daasɛ mu and for our expatriate friends and sympathizers. See a Ghanaian president swearing for the first time. This is what he holds. So we have already promised to them. As the song plays, Pepsi, we are using this opportunity to thank each and every one of you.